asema isi wo brekumi ye hwehwe panyin bi anadwe mu do ama na be ma ye nkyirase because basis is an ntiase ma na na Asante he eye na na oba ana se na oba ntokako efise Asante ase bi ma wo na ne de hye na atofom na odi nani onya beta akira ma omo akora nachi ana se na omo ba abedidi doma henatem emu de ehia na ye nimse sebi odi hye na ato na di nani onyam eba beta akire ama omo anu ne sika sa akora nachi na doma henatem didi ebebrebe henu so efri hefa sebi na Asante hene ade obeye wo brekum mamu no nanka efe dodo animonyam wom eya kono wa be prufu akamfo amamre no wo amane fe na fe doma hina tem didie bebreba na emrante no a on ba ye no edi doma hina tem se yaba de oso ye be ma ne mra ne oso ye be ma ne nka ne ho ye be ye se ye hia so panyin bi anadwe mu do emna mechire maye nyanti asese na Asante hene eyeye na oba anase na yehu osuro do ma hene eninti na sese obodawuro ema Asante man sesa dom di nachi because ade oye ni prove say na yehufo na Asante hene yehufo ade obeye wo brekum no ene de mrante ne baaye no niama na wo mo ye ni nyina kire se na Asante hene yehufo enya yie ena no oba ayie ba akopa wo ba wayinfo mo aban ameya sesa soja fo se bebre di wachi won di police fo bebre di wachi Asante fo mrante o mo koye won adwuma pe won sika ko hwe won abusua wodi asama bia to wontim se so mo ansore ni wachi a bibi betimi ato ama Asante maya sesa nipa bebre di wachi waba ye ni amobe nyina hye ohina nimonyam na doma hina tem didie bebrebe no efri he eye doma hina ntima na moba ana se mode hye na atofom tina mobe no ni sika sakora nachi ye hia se opanyin bi ba be kire yase ana ni esese nipa bi eti ase no se sa ntokwasem etwamo eninti ohimbi a waye ne ho se opase oyusu na adwen ema nkrofo ka ommoja agu fam no se na Asante hini tiri mu pono no a emam obia no obekwa kwaka ne moja agu this 21st century ama ohimbi ti office ohim amranche bi nko prepare won ho in the name of on popularity any ni protection ene de obia no obekwa kwye sade na yenuanum brekumfo ade amaye no mubetimatu yasoka ana yam se na naji mambadu konten kro ne motu nanisa motu bunu man nyina nisa na ne maye no se ne mo hwehwe no monsaka se ohimpom bi wo bunu fo asase so na watofam na osi ade ayo na agimambadu doma man hene papa yi edi nani onyam eba betai moyie nachi na se sebi se Asante hene obeba ho nti na se doma hene so ba ho na emwa nti kwan ya se mofa so apuochi papa no ene ne moyeye no egu nanim ase se yakokọ to akọje injunction ato doma hene so se mo ontu ni nansi aye we yase na doma hene ba ho police fo nche no police ni hwan na wo Ghana ha obetende ni zaso doma hene police ni hwan ada yo se doma hene no na mo no oyo himpon kitu bi won sana nipa bi pase omo bread doma fo kingdom na se ne doma fo kingdom no enye kingdom kitu wa kamamu awu doma kingdom no enya hinnie kitu akra wa kamamu a eni ti se sebi o so him bi pase o yusu na agin yusu nipa e de bread doma fo popularity na se e de bread doma man popularity na se no no di paja ne kingdom a ene de o dada ne ho
abakosem de asiko no asiko ebi ensan emma bio ene nti brekumfo ade a mo aye no mo kɔ soro ba fam brekum ahemfie ho no mo betua so ka brekumani nim ho hwe eye mo a mo wa ahemfie ho no ene mo anya mmransem ene mo akaka bensem a mo adi a kyerɛ dɔmaman ene bonofo no sɛ de mo hwehwɛ mo nsa ka mo aye wie ye behwe consequence ye wo ho no se time no so se mu twia de mo aye no so ka ye behwe so him bi betima atra ne territory asia ba ho abedi abakoma sem bio a ye nyina ye wo man we mu ye behwe de besi na Asante nyine nhwe yi efize eye dan adakoro akamfo nani bebo mo oye dan opa ondisivu all the Akans enyusu dimbisa asanteman odi asanteman ni na ewi akamfo no eni nti sa akamfo de te asanteman no a eye won se woni monyam bi a nipa bi pass omo fa yefom but na papa ni di protect omo kingdom no sa manhia kingdom no enye akamfo kingdom manhia kingdom na nkasa nne omo no mu yi ohen edidi asanteman no so no enye akamfo kingdom eye kanjakafo kingdom na Asante hene despite okura Asante din ana okura kandin ye omode ayokosem abata omo ye kanjakafo kingdom na nkasa ye frafrafo kingdom eya na ekire Asante abakosem mu a manfrafo no omo kan omo hu bombe ya Asante man no eya okan onkyire mu yie okan no wabobo akanfo no nko adin wayi anwafo na firim wayi frafrafo na firim wayi kanjakafo na firim wayi mosifo na firim because nim se omo de omo koka ho pe nkrofo ani be hya ase aba omo ho se ende na sa nkrofo no hefa ana omo wa ye hwehwe omo a ye huwen e wa Asante man mu no Asante nkabomu no anya akamfo nkwa na ye oyo eya ahonafo kanjakafo frafrafo mosifo ne akamfo ena omo ye oye na enam se yenuanom ahonafo no omo ansesa omo identity ntino Asantefo na anase Asante nkabomu no an recognize ahonafo no se omo ya Asantefo enso Asante nkabomu no na omo ka ho yenuanom mosifo kanjakafo ne frafrafo no a na omo ba be gina mu dindindin ema yetin defeat abrofo no omo ene be kuma akaman no ma akaman no edi wo ho firi abrofo no nsam no ebra Asante nkabomu ne ba no omo de accept ye bebre no sisa omo din no ede ba akandin mu ebi sa nkrofo ebi ene omo hene se opaso ofa akana hemfuni nyina ye nkoa na Asante hene ewo mu se wukura akandini ya ye de track wunchi a eye din se ye beka ho asem nanso no kura pa di adanse se manhia palace no sa palace ho no unye kanjaka ne wuntimi ni sa ohene no despase mo de ayokose na bata mo ho na moto akandi no ahemfie na nkasa enya akamfo omo ye frafrafo okwa Asante mamu abantemafo omo nya akamfo omo ye frafrafo tafofo omo nya akamfo but ne sankrofo yi enam Asantesem ninti omo nyina afro omo se omo ye akamfo ya hinpon nana osetutu the second nana nimpefe wa himfi ho omo nim over 1 million % say moja mu no omo nya akamfo omo ye kanjakafo na kingdom nankasa ye kanjakafo kingdom ohenu a nana Asante hene kanjakafo hene no a ya nananom akamfo na na kwosere omo di omo bedi animu kwa ako ene abrofo no koye ena omo wie ye omo asena ka ha ne kanjaka hene ne se ohin bi o wa kan mamu no mesometi nhye ne de na se wa mesometi anhye ase obeyusu Asante man no e de disgrace you na Asante hene onya kan ni o onya kan ni na Asante hene onya kan ni na mini se mfie bi wani mu eye den a
nsani bebre tu betete na oye den eso nkata forever da because na Asante hene onya kan kingdom ne ye kanjaka for kingdom ena omo ahye that day akandin ne ayokosema bata omo ho a omo mpese omo beka kura se Asante man no kanjaka for ne frafrafo ne mosifo ne ka ho omo mpese omo beka kura ma omo hu se Asante nkabo mu no na omo su di mu akotene pa kanjaka for frafrafo ne mosifo no na omo su di Asante nkabo mu no ho akotene pa efise so odi omo ka ho a na o expose ni secret nana wo be hye brekum man animunyam nye mo be ye wo brekum no na ye na saa atemdidie bebrebe na mrante no a wo ka wo ho ba ye no ase anye se omo ba yie na emum omo ba se omo bedidi do man henatem no ifa nevi saa de we se wantwa so anana e be expose you big time e be expose you because there is big secret behind your kingdom and you know it. Big secret behind your kingdom. A hintatan kese pa da o kingdom ya wo wunim mo amwa himfio nyina so munim ani nti munja sa atem didie no na ankwanko fansem foforo bi ama